enti ade a woyɛ wugidi sɛ ɛyɛ ɛna nkonya no nyinaa pene so because nkonya no ɛnya ade a ɔmo pɛ animguaseɛ yɛmpene wankasa mempene yɛmpene na ɔde adwa nkɔɔfoɔ nyinaa wo ne hwan na mpene Adishaba mama nyina atena se de mo ba nyansapɔ kasamfo nyine so nyansapɔ enyeso no eye ba ko pɛ wo se yesane no madwemba ekwa so ye tena se di a na nyemu nyina mu nim se nyansapɔ bi abeto no ma ɛwo se yeboa na yesane no madwemba se ne be ya nyina no ye behu ensem no se ni esitie ne kɔfare bai ene se ni ebibia esi ekɔ ure ba bia metie di a na je se obɛkae di a na ya bere wapoma ɔkofo poma ya poma no checheku no achirefi poma no asante nwoma se de ye nyansapɔ ye frɛ no ya bere wana so ɛna ya ba ya beduri ententem a yenko na yenkoma ya bere wakɔ aba na ye mra ne ye fi ye mfa nsɛm no emehyehyɛ so abrewa memo wakɔ aba ba nyansapɔ so ya eburu se apɔmu ye de onyankopɔ tumi ne mo mpaebɔ ene de edwono no ejina mu pa nsa ye dike se de tuntum bia nim na wo dwono no de edi se eba bi se firi de firi sanity wo dwono edwene yese manyansa meboa na wo de e kire onje onye obi a dwono woni tim no onim nyansa yitimi ka kire obi se sebe ofu nkwase ai na so wo dwono ya wafu de no kwase bi edi se wafu ya because ensem na wo tire no no wanfu dwono anka be ha adwen ai asiefo ya bere waro no ene de dwono no ni tim ni sei no tuntum ni nyina ayira obeka se gburu ni ba tuntum ni nyina ayira nenne ye bedi nkomo kakra bi na ye de afa sebe mfrani ma asema ya na emabunu bi ai wo Ghana ha ya na yedi na ni nyina no akwakoye sebe enkonwa be se ba nan a emu bia ni won ma keto akra ewo mu ni nyina eye akonwa chese edimu esipisita ewo man Ghana ha no mu asante me ani asante mem titiriu na toda ya na mabunu na ye wo fom no na ye pese ye man konwa no eye kitikiti se de esi ye ne ma fa ntitiriu social media ya abayiso na ye nyina ye nim odefo ba ko wo Ghana ha no mu a chese ode no ho ankasa yewra Nick Abiam danso kwaje ba danso wafade ato no ho so se sebe sani amo ho nsem no eni etre ni nton a maburu titiriwo epese ye no ye de ahemfo no ebi anim twitwiri fom no obetu anamo wo so otu bia na wapre asomdwe e de aba maburu ntam na ntitiriwo no amaya hemfi omo nso eho atowo mo enti na anu yi e na ofrens ntwofo nchia mu a wode ensem eto yanimu efa asomdwe ebu a opese yanum yi meka na ahemfo nkonwa mekan yi eye sebio osagefo se ade ayo adimambedu akonya sa enso na yewra tachiman ehene enso akonya na afei nkranza enso akonya ne kase ewo mu ene yewra santehene otumfo osetutu enso akonya eduru ba bia na maburu bi pese omomo ni tra won mani nton na ono ade nsem tudwa me pese yetie ne nsem no kakra na afei yeba na yebedi nkomo na yede efa ho enti no yenkotie yewra Nick Abiam danso agyi ne nsem a ode tudwa no abere wakora se di ne kura ye birim ne nsem a ode tudwa efa asomdwe a oprehwehwe se ebeba na daachi bi kura na ni so ade hu se sayemfu ya mabo omu din omu nyina betena pro ba ko ho na yanom asomdwe buo mu ato nse didie afa ayonko a emu odin no yentie bi na yemra na afi yebeto asomfama nana tachima hene anamu ejina nana do ma hene anamu ejina otumfo asante hene anamu ejina nana Kwame Bafo so nkranza hene anamu because me ne omu nyina akasa enti me kasa na me nsuro se sa asomdwe abuo ya ene ya hia wo me fie ha wo nkranza ye bekan omu nyina ye ahoe
ɛna nkonya no nyinaa pene so because nkonya no enya ade a ɔmo pɛ animguaseɛ ɔmo pɛ sɛ yɛ nyinaa yɛbɛyɛ baako na ayɛ te sɛ deɛ emre bi a Otumfo Asante Hene baeɛ a obeduru Nkuransa ha ɛyɛ Nana Agyeman Kodom tam oduru ye no sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ehemfo no ɔmo pɛ nkamomu a obeduru ye no Nana Tachima Hene asuma nipa ama nipa ba Nkuransa ha na mo ka kyerɛ Nana Otumfo Asante Hene sɛ anua ada na wo kɔ do ewa nyina nti wo ba fafie no kureni Otumfo Asante Hene ma ne ho nipa so one ne nkrofo nyina ko wura Nana Tachima Hene ahemfie na mo wura ho no sɛbe ukɔ YouTube abohu na wo hwɛ sɛ de ɔmo etomu awa tu na Otumfo sere na Nana Tachima Hene sere no mani agye na yɛsɛ ohu sɛ na ahomka wɔ mu saa ade no ɛna yɛpɛ sɛ ɛba Tachima Hene Nana Nkwansa Hene Otumfo Asante Hene ɛne Nana Doma Hene ɛbɔ mu ntam te sɛ deɛ Nana timi sɔre kɔmfante Otumfo otimi kɔ ayigwe kurom ayigwefo timi ba hɔ obetimi ba Tachima betimi akɔ na kyese yehu sɛ nkama mu abagana na amayefo no susu asua go se firi Nana no mu na amayefo no so asua enti yehia na yɛbɛ solve problem a yɛn kura no ya create dia ma yɛn kokorafo ɛyɛ ehemfo no ɛna yɛbɛ solve sɛ yɛn kura yɛ gyae pɛ empayimfo no ɔmo de ɔmo hu ni asɛm ɔmo so bibia bɛkɔfom nti mesrɛ mu amo ha nyinaa sɛ me ne Nana mu nyinaa kasa ma Nana mama me kwan sɛ yɛn solve nti na prince ɔwɔ ha Nkwansa Hene so tu prince Nkwansa prince Tachima prince ni ogolo Nkwansa prince ni na me ponte Oheneba media a wono so Asante Ohene fie oni ansaponom omo so kasa na ya Asante man na kasa Asante man TV no nyina UK mu nyina mbesom na mama yehu sɛ yɛne Nana mu nyina kasa ma Nana mama ne nkura mu nyina kwan sɛ yɛmɛ solve ade ne nti na ne mu nyina mo ha sɛ a ne asɛm no ya solve awie na to na de tu mu nyina manim ama nkrofo a ɛyɛ progress omo wo foreign country omo different country international no mu nyina so besom aboa yɛn pa ma asɛm nyina no adwodwo na daakye bia mbesa hu ye biem no na hemfu no nyina wo mbi a yɛn nyina ya trans ya didi ya toyemu ama bibia so enti ene ye frɛ mu a tumanim sɛ bibia so atwa mesrɛ media fo mo ha ɛyɛ abonofo no ene asantefo bloggers sɛ asɛm ya kan wie enya de afe na obi so di kɔtena bonten te sɛ de Nana nya akonka no na wa condemn ade no na wa sa akɔfa ɔhene bi adi natem akasa sei nti okɔkasa sɛ broni bi kosom asɛm ya kan wie na okodi ɔhene Otumfo atemwa obohunu sɛ Asanteni bi so a won so yɛ blogger won so besom abedi Nana Tachima Hene atem Nana Doma Hene atem Nana Nkwansa Hene atem enti yɛbɛsrɛ mu amo media samo ha sei sɛ mo de asɛm pepa beto media bloggers ni nyinaa mu no mu nyinaa gyegye asɛm hu fɛfɛɛfɛ ama ya ma bibia so atwa nti we de yɛfrɛ mu a na kakra wɔ hɔ no nti na obi ate an sɛ ya kan wie yɛne hemfo na kan wie na to na de tu manim na maboa yɛn na bibia yɛ bɔkɔ nti de ma no besi ha sei na me wie a me nuanom so akasa kakra Ewie mo de mani kutua wisi ahunu menu santemo ede ahwe na ye bedi nkomo onse nyansapɔ de se de maka no we nu akwese nyansapɔ kwan so
obi kura be bisa se ne denti kura na ni kwa se saa ankonwa baanan ya mabubo bodi ayemfo baanan ene te saa ankonwa nan yi so no edenti kura ne nka eni kwa se sebe menteme wase bi beda wo montem twaka bai ena sebe di oti okuru yo krawe ne brawe nwoma so santenye otumfo osetutu ene saa ahemfo baasan omo ewo ye bewura ho na ye hwa abakwasem kakra ansa ne abetie si yewura ne kabia danso ne nkomodie mu se so ne kwan so ano no ana ne wo ye abrewa mama ne boni na ene no mepesa wo boa be kakra ya fidie so de obi a odi achi na odi wachi bia anim se we nhyeda nya ade foforo nanso obi won ma bia fein wo behwe asam na abanti won te ase obi bisa edenti na ni kwase sa nkonwa nan kura no wo mu nyina nka ni kwase meteme ho bam ne menteme wase ebem wadaroma se yakase santini otumfo se tutu a twaka bai ene woni sa nkonwa miensa nyina wo mo hyase na fa free tachiman mame yewra amia kumfi na yemfamra twaka bai ena yewra amia kumfi otumfo ene ne wa eni kwase sabi o maguna ye wo akira ye ntene ye mabiase no ye kasama ne tia se nipa baanwi yo se ye kasa nkonwa na ya yewra santehene osetutu ndi odanu ya na se ye ka titibirimu no a se nananu mo ka bibi a na ti se santehene ne ma ene sa nkonwa emiense si se obi a wudidi mani bidi asem bi hia na wetimi de beto wani wo wodadwene bi a wetimi de to so no wo ye wo ba enye wo na achimo no wo no kora wo ye wo ba si se amamiri mu no wo ba no so koye bibi no wo hu wo a wontumi nkoye agese wo ba wo nanso ansana otimi wo ma no kwan a otimi etumi na ebi kora wo de soafo bi ebe kana ho saa na tete no na yewra asantehene woni saa kunya ba na nyina eti enya ade a twaka bia ewo umontem ye kwa ye ko e ba yesi nene eni biri boni eni so bia pese odi kan eni obi mpese obi behe no so uye ni pe yi a yewo yi a obi ne bakora te wo hwe no ma ne ba no ma no ho so kakra bi a ompese obebre ne ho ase ahye ne maame ana ne papa na ase kane no so ne ntisa ti saa ne ma wo nu no a aba ne ahanta na aba nipa mu na buru titiru ne emoguru no ne ma yeye ade bi wo hokora a wo hini bi wo ho a ompese obeye enso na ne nkofo bi o mpre ade wo so ni ofri no ho an obejo so na yeye udi na akofa nsem bibiri aba okay sana amene wi asem akoye okay yes aye yewra me ya kumfi otumfo nnua chirimu ma ya kakra otumfo ene ameya akurufi no si ye kan asante abakosem pa de a wo mu ye nuafo na wo mu enuafo na yeye no este sekane se bibi ba akofo onye mono bo enipa ni nyina ehia ne yesisi usi ha eno ene ma asante ne ameya akurufi yentem ete nanso yede yanda yetem ate abakosem kire se wo mu ye nuafo ewo ho okay na say santini ni nua pa ene yewra me ya kumfi a si ha ne si ha hwa tete no okay ntina saa yonkofa no da so da ho ade besi ne okay ofre me nua pa ni ma chechire na tete no ene ye nsanim debi
ɛna yɛnto ntwene so na ya na ebinom nto yɛ bo ase enti abakɔsɛm wonim enso wontie misa nya abotre misem wo me nkyerɛ no na ohunu de kwa ne da ofitia de opɛ bia no wo ka kɔ ɛno na di ama mosɛm no ɛde ba okay ane maduru aye tachi ma de ama menhwɛ nkoranza ansa enkoranza nso yesi otumfo ba ɛno nso kyerɛ mu kakra enkoranza bo ahema so what ni din oyi witimfo yere den otumfo yere kɔ nkoranza setete ne de wo hene oba a opese wo ware no otibi di si ne mpanimfo so ana ebi kura mpanimfo no kura nso wo no se epese wo de ukɔ asante ne kɔ ware witimfo enkoranza bo ahema wona wo ba wade atetesem ka se wo se wo pese wo kɔ be sire wo bi ade enkoranza oba no a witimfo ware no ne yefre ne bo ahema opesu nyani bibia nti awade a wo kɔ no firi boso me miensa ene boaboa no ho sɛ wo kɔ a wonsere hwee ebra wo no ahu sɛ ne ho aso na kwankoro na ho bo nyina no wo ba awade ase no ade a chen ye no ko sira apampentiri no free sɛ wanya abotra boaboa no ho mpo no ne ba ho pese obesire obi ade no still apampentiri hia no ye pra ya yes no de ode besa nwura no ye nya bi eti ne kan sɛ obi anu ana ho de aso na kwankoro na kwansa bo ahema ase wa kun awade a wo kɔ no won sira ade chen ye wo sira apampentiri wow this otumfo yire no ɛno nti ne nei man ni bi on nkoranza bi otumfo ba panyini no sa ne tie no okay na yire no asefo ne akonwa no adehye na ɛwɔ hɔ no okay na sɛ nkoranza bo ahema ba na ɛbɛyɛ ɛwɔ hene ɛwɔ hɔ no mo de edi kan nti wɔ hene bi obeba bia na mamrem no otumfo ba panyini ɛne no ɛnu nti na ɔba ye bo frontomfo di na chi na na so wɔ hene ba ɔba okay opie bedwamu a okay si ehunu so wɔ hene ba na ye ba okay me pese ekɔhwɛ ade on sɛ nanu ya akwasi de edi kan a ye share fa no obai on sɛ nkwanza man na edi ni si ade so na em sɛ na wɔtwe pepepe ɛna akwasi de ne bai obai na ebra wɔkɔkyea santehene no ne papa no na fontomfo no ye bodi na chi okowie ya wɔkyea wie no ɔsɛ gina ɔmo boy Emma would di asa kakra akyerɛ ne papa ansa na wotu atena kɔta etu de me yenkɔ ne me atie fo hwɛ kakra na omuhu ne ye kan sɛ ne sitie na afa ye meto aso tifo yenkɔrɛ ebra enkranza man hene wo ba akwasi de di kan edi ne si ade so akwasi da wadi edi kan ye na afimu a na osa ye bo frontom from di nachi na osa de kyerɛ ne papa santehene no ye hwɛ kakra ne yento aso mfa ma ewie eno so mahu sade ekoye ekosiye
na say ono no nko ne obi a etimbo fontomfom di na chide kwa chesante na na so ye wo hene ba timi ya ne de yenkwai ni yenko wie wo doma ewura wosaje force ade yo agima bedu edi enti na ma doma nso ene akonwa no sabe ye beka se yewura nkasa ono ane ho na nipa chese ade ba ko a enye nchen ehemfo no dodo na ni santehene na hemfo na bremfo ni na manhena yetwa no ho sia nti se bibi to na ekoba se obi efum na ewura ni bre ti ni so atun na okope beebi tena no adwini hu se ma be tena kora metene se ne se basa abo bi echemi awe kora mi wura ne hwan ti se akokọ a woni wura no akoroma che no sa no adwini hu no sa be pe wura che no wadi metumu on so kan wura okay so ono kra na assistant trust ya no what is interest na no what okay na enipa eduru biribi a na ahantansem eni akukurukusem eni ahopagya toansi atuate ebemu a panyini de yemfiti preko mfa atuate enkonini se bibi kwa na wo hwehwe a wo de cheopa ene de ko na eja wasere yiwia na wansere na fiti preko ana so wo na de bebo so de a ono no natu ya apem o natu ya apem nti se wo so wo film na be eniamo ho so a wo mu ayaka no ye mentwi mfa yiwira so sa yiwira de obie ni wo be makwa se wo ba akofo wate yetun a twifa no so okay bi mu ya wo be bo yiwira ho bai okay na se enchiremu a wo de amame yewura me ya kumfi nkranza ya na mere ye finidin nkranza manhene na kunwa edin wo de mame mfa ne sai nkranza na afi osaje force ade yodoma se de wosi a kiremu kakra bo ntofu ade a kiremi wo mu nyina ya ade baako enye bronko na dokronko sunsu ye bie ni eni wo na wo mu nyina so ka akan amusuakuo no ho ye nyina mese ne eka ne du ba bia we de be kakra be frem ye nyina twi kasa ya se me kasa do mani ti ase do mani kasa meti ase me kasa tachi mani ti ase tachi mani kasa meti ase me kasa nkranze ni ti ase ena nkranze ni so kasa me so meti ase enti kasa ba akuya na mabuna ye wachire no ena ye pese ye di bibi ebefra ahantan basa wo bo okra ne kuromu mpanyinsem onim onye na nso obesua ene wonye na adwene so obesua se obie pehu waye na adwene so obesua obi enye na adwene so obekon ti asanteman okay ma mienhwe yewura abiam danso wa wo ba anama otu yi ne kwan so ano no ne kwan so ano no se oprehwehwe asomdwe bi a wo pa asomdwe no obi a wo pe wodo obi wo pe nka bumi ni nyina ye asomdwe na eba si ye wo ye do ye ho na si aken ho abewu meti makame ni ho debi eche se yasoma dwe ewiase so bibia Yesu Kristo ebro okono ka kire suafo ne se asomdwe na medi jam eye miara masomdwe ni wiase asomdwe etu nipa biara a wohwehwe asomdwe no na kire se we nyame ba nti yewira danso abirem wabirem ahwehwe ne yema bi pa ene odidi dwum ono a eka esi de bo se we de mia meka esuro bi anim saa yimfi nyina mako omo na aso ene omo akotena se edi nkomo obia nso agina komapemu a obia hwehwe asomdwe ni ade enti se oba bonte no be friends and for say de abani o de tue ni say ene ore entinta video so ni wiase we a ye ne asomdwe ni ade beba bibia beba nsentwofo gine so pa to oto ama ye ne nkoton a mfonso ewo mu ne say wo say ye kodi natem enti wo mo asabe video e baaye na omo nte ase
no mu twa yewura abiam danso adapa no abro say na wo bese no ewiase ayete no obu ho ana ade bi da ho na nke wo se wokofa no yi ni yi wantimi ankofa anye ni yi na obi kofa no yi ni yi no hu se eyi na wo ye no abasobode ebebe mu a di pa na nke wo madwunu mankoya akwa we akoye ye obeye bibia ebetiawo na be mu ani abere ne sebi waka kasa fi na wo de asel enipa na wo ye no metroase a kura ewumi amampanyimfo wom ansemi hye ase ebobo ba ye social media so na nado na ne wo ho wanka hwe nde wo de ko opposition John Mahama aba obi beka sa afa no aba nso still yente ho hwe mfiri na no se wagina baabi aka ho asem anya hwe ye wa badwaku omu wo memu from say peace council a wo mo de nka asomdwe ho adwuma no wo mo hwehwe yente asem sei efi wo mo ahweye wo mo hwe ahenie ene som hodro chieftaincy ministry yente bibia emfiri wo mo se wo no prehwe asomdwe na no ada yewra nana yaw bedi akon cheda na dodo na afa no ono ye na dwense nka obe ya ahwe nanso okoye no ne kwan ofa so ye no ekowie no na ensem a wono awaso ade kofie ne nya asem keto ennei odifoyi abia odam so ena we kan wam se nimprenu so abrem we kan wa nimprenu so na wotu saa na monya afede de abeduro ne se wa friends entwofo nhyiamu e de ato anim abra we nya abasobode ne wosanke de bono sense ye benwunu no ewiase ayewo no yeso wotamfo usua wasa wa chia ne pa na wo na wo yo saa no ejina ho ma akukuduro ne enwe ntaso ene mpaibo a emu odin se entimi nkukuru wo nhwe ho enu ni hia nenso yesi abo akoko se uhun se di si dum nso enso emene no masukwam ode no etiko de wo hwehwe no ne nsabeka na minimi yese danso abiru sa enipa a ya wo no na wo ye danso no odanso ni timu adwen eni ni nimu de eni bibi emudu kosoro woda esisiniema pa eyimu papa ade bia da obeye no edinkunimdie na eba so si kuro ukokuro bia ne bibi si ho ne dipo be yampre ya busa na chirihwe ebi na taade ya na he no ifie ni jase ya na ode yem na he no entiku etukurukuro wode so so bia akofa biem matu wono no de wo bibie ne wo su se mi wa abusunya kora me wo ma krofo ma me sa hwe wo mo krofo ma me hwe eni dwumadi a esimani so se me ya me gidi se nyankopon obo me no wodi bibi so ma me se me nkoye so me ye basa beja ngunan ya de mi be ye nyina ye hu nanso so asansa ofa ade a ode kire me nko ami ntimi nhye me dem se me wewe ma ye sei na me ti sei e manasa age se me ye ma afoforo hu na me ye ma afoforo ho toye na me ye e ma wo man ya metimu enya asomdwie ono no obre wo bi so ti wa na me kan yo na taade odi begina abontene ya ayesem eno ano no ede eno wo kwadwene hu bi mu wo mu ne frɛ se begu emu begu emu fo no ono ka no kokara ke jadem yampire wan kasa mempini yampire no de adwa nkofo nyina wo ne wan na mpini okay sebi na nanu se kwase yesu wasi yewu wo ne wan na yewu wo se bre nyina wo hwehwe asomdwie na hwehwe ahoto na hwehwe so opese wo
wo ho tɔwa ma wo bi ho ntɔ yakwa yakeka ye banyina ayemfo na yi doma nkranza tachimai ene asanti ye mebru na ye tachiri no ensema kese asebie kusebie kronto timi mfama no nke bi ewa afidie so mfa nkyira kyira me no ne ade aye beka na sebe se doma hen wanya no a obesi atwa doma hen sebe akyira me no wanya wo mu a obetwa akyira me sebe se ye tachimai hen no wanya no a obetwa no se ye nkranza obetwa no no aya na abrewa uhu a na ani enyan ene mabuna ye di se adwumadie no ewo saa nipa ba na ehemfo ba na ya magbo nyina chitafo no abrewa de sembe na abeka social media so Facebook Twitter no WhatsApp no ne ba bia nananom kase ekadi woni ntomanko kada bia ngura safo e bo asafo safo e bo ayi mfranto de oba no wigirem kinkira woni sa agoro no na me kirew abo bi dansuyo efre no agingirinsu ye nimunti ye frɛ no agingirinsu ye se wo gine nsuo no wo gine nsuo no o gine so mezo na ni ate kama nanso wo ye nsabonefo anko pese wo huru nsuo me ye potopoto na obi kure enya bi nsa na ne nan a enura sieti ani ne nan so de yesi kitikiti to ta ile no yesi okay na dwe da ntim se nko nsensuo no nsensuo no kura na obi enya bi amesa tabia be ko no wani ai o prano no wasa unsuo ya ni akane ne esensuo wo mpampuro ni nnua ntami wo be ko ne da ho nyunyu kama ese aboa no wadma nsuo na ni ate wa be gin nsuo no na dwura ne se obese no na obi obeba ho bi enya bi nsa ni nyame ye no ne se ne na enurase saa ne mrantie ya ye wo mfidi kese so e kan sma kese etia ye nananom efokuo enaniye no kede wo mu pa ne se wo mu beye ne nananom sebi wo mu anuma begu ase poto no wantimi mpie kura no abekasa nanso woni timi a wode beye saade no na yeso woni nimu eyi agirigiri so ne namu nsu yani yeso wanyene no wo mu kasa no obi a wanti asase o ya kasa o ase o kasa ya kwesi kasa no o kasa ya aba ben na wunya firim wanya aba bi en firim eye nsem hu enyankopɔ na aboa yese saa nipa no ya na wo mu nye nipa papa bi nipa mu biara nde no kre ya na wo mu nye nipa mu biara wo mu ano ye wo awia abo kile ni wasiwo ntama na watade na wo fefefe edura nwumire kobo no nsia na eno ye frɛ no towia wo de bon fefefe bi de hatade a enwo wo de ye bibia enwo wo mu ano ye towia owia koto no wo mu ano no ye towia enwo ade okay enfa de pa bi ema enche na ade asa ni sumaba saa ne yemfa saa nkofu yi okay te se de wode eduane bi esi ho no asa ne ahwie nsu agu saa ne te yehwe ene yensentwofo a ye ko ye ntitiri ye ne ye free asantemamu eko bi ene die ebinom efre ye kwa metua we ne kwa metua ne se abrewa mo amoko obi ya ye ko fa asomdua asem abai ntimo ye kwa metua na wo mu nim yi se ye de mo asem amokotie ye no ekobo kwa metua asem ho ene ne ye ba ko ana enti na me bisa we age me nsem bone be ne ye ene ne ye ba ko ewiase ayewo no adwene ne kuta ye no
ye nyina de enye baako ebi adwene ye frɛ no kobogu okua nanse ohunu se ntekuma akɔyɛ biribi no wafa kwa bi so no wasɛe no wɔse ne twene de kobogu wɔn de ade a woyɛ bi a wɔbɔ agu sɛ nipa no ayɛ wɔ hɔ no saa de bi tie wɔno wɔnyɛ ontimi nyɛ ne yie wo a wobɛyɛ ne yie no so wɔma wɔnyɛ ne no nti no yɛnni wo mu asɛm n'akyi na ade yɛ osi yɛ ne yie no yɛnyɛ mu ana Anani asɛm no. yɛnyɛ mu ana enti mu a mo adwene kuta mo sɛ ade a nananom ɛyɛ mefa nsɛ danso abrem de baayɛ na abɛbie nsɛm bi ani no ɛbɛboa wɔ mɛyɛ ama asomdwie aba asomdwie so ba ɛde nka bomu Sa. na ahotɔ obi a ho atɔ no tete nananom ɛyɛ ya ne biribi akɔtɔ wie no enu mu de twene a ɛde si hɔ fontom from ye ho atɔ ye tom from Twene no saa de kyerɛ no. ase no edini no Okay. ye ho tɔ ye ne biribi ye de na die ɛyɛ fontom from Nti na masa nso yɛ bɔkɔɔ no. Okay. Okay. Ye bo ane na ne age na ne eniema atoto yie no na ye bo fontom from ne na ne ani age no wo sabɔkɔɔ so na ye sa de so. Abroa. Na ɛsɛ deɛ yɛdi nkɔmɔ yi aba besi. Ɛne deɛ yɛwura abrem danso. Ɛda mo a watu yi no. Ɛmfunso bia ne ho ɛwɔ ho. Abrem danso de senkeye kusua ɛne yɛto ɛde ama nananom sɛ monhwehwɛ mu a kenoa ne sɛ bɛpae sɛ hyerɛm nananom adi nananom ate asefo ɛne wɔn a wɔkɔ nseɛ do nyinaa nananom abosom ne abrempɔn ne ade ne onyankompo twe di ampona wɔbɔ soro ɛbɔ asase obi aso fita Abroa ene ufi sɛ ɛyɛ den nti na ama ɛmabunu ani na tre ni nton saa no ɛne ya na binom kyekyere a wɔn kyekyere de bɔ yahemfo na ne titu ahema a wɔn yɛ nkuru ahodo no so ɛne awofo sɛ ne kane no na sɛ de nananom ahemfo ne titu aba ahema wɔn asɛde a na wɔn yɛ ne nkuru ahodo so awofo titiri wo sɛ obi ba akɔdi bɔne wɔ abɔntene awofo bi timi kyene no watea no ɔde sun bɛkɔ aka kyɛ ne maame bɛ sese no maame na sa abona ka ho enso ne wo yɛ ade pank obetimi kura sa akɔ akɔda na se me da sese me ba ne yɛ wotea ne ma nti na me bɛ yɛ bɔne a wotea no enne sande ma ne nyina ni hɔ aba nka akɔda wɔ school mu ni ade unyini sɛ yɛ no ka ho bi nti na na ama mmabuni ya sori wo yɛ yɛ hwɛ nyɛ ye ka na ya me onyankopɔn de ya be fi se kane no nko ne se de emeti kane ni nyina ne mabɔne wo ho se wotie kane fo no enkola bi a no wo mu ye nkola bɔne pa na ne kora de ye sa ne wusure sa hwe apolisi be chem kane no mabɔne wo ho Nenso Yesu se ebere no bekɔ awie ya awofo asɛm ho asoɔden bɛba hwɛ enamia me na ya fi ya me ne tie wɔyɛ adeɛ bi a etimi tena se hwɛ no na wusa ne se enti ade a woyɛ wugidi sɛ ɛyɛ obi no ma yɛ de mempɛ saa o saa na mempɛ no okay ɛbɛyɛ manwa paa sɛ me ne me mɛyi nyinaa na ne ɛketewa wɔbɛtena se sɛ oduanom no kora nkɔsɛ nsuamra wosuro no asabi adware ana saa bere na me ho de me na me nkɔsɛ nsuo no mra na wo fa dware wonsa bi nware
enso me bɔ paa na wɔhɛ dan mu ha ne pɛ ni twi nsu no wɔhɛ hɔ na yɛ sɛ ade no obi bɛka sɛ brodi bɛka sɛ biblical sɛ de enkom hyɛ nyame hyɛ de to hɔ no yɛ yɛ ho hwie yɛ ho bibi enye ye ɛwɔ sɛ bɛm na ɛbɛm ye saa die nyankopɔn aka no ɛbɛyɛ hɔ nanso yɛ dan a na awofo asɛm ho asoɔdenfoɔ bɛba na nyɛ wɔ mu nyinaa ya ɛyɛ dan a papa bɛbɛ ɛdedam enti obi bisa sɛ so enti daakye bi sɛ mumu ni wa ye benyu obi ama afutuo ɛne ade a ɛboa ma abrabɔ kɔ nkan wotimi akyerɛkyerɛ no ama ye bi sese yi a matena se bɛyɛ sɛ dɔnhwere fa ɛde kase obi ni me ho ta obi ni ho ta amsa dabi onya mmere nko de bɛda nti maame we a we yɛ ndɛde wonya de ɛyɛ sɛ woken obi bu ho akonta ne ade pɛnda ho bi mo soso se ante na no yɛ call meeting wo ati ku yɛ call meeting enifo ne ka kyerɛ sɛ se bibi na wo ya ma wone mmere na ye na ye ni aye maame poma hwe si tutu mfidie na ye de aba ha ya beti n'anu asɛm ni nyina ade a nyankopɔn nhyire ni bia so bɛka anti obi oni mi di agoro pa so nya bitimi ka ya wo kɔ maame nche wo se hwɛ na me nkɔ ne nche ho anche na me nkɔ so ni hia me na me kɔ a no akyerɛ me kɔ me mfa so sanity nti nye ni pe nyina kora no no be nya araje se wo kɔ trans se wo kɔ kyerɛkyerɛ obi ɛne be kakra be di no ebe de pa ko nei obi ntu obi bafo ɛna kakra no nso amonso amaka mu no nyina na monso mo nkɔ mani mu nso yɛ kɔ yɛ nim se mi ankasa kora mi ni ahoden wa hodwo be na wo twi bi nu ni na no de kora kakapa bi ade betintimɛ no kafra enyini ne ho nkeka wa ni nyina bi no wo yɛ ho hwie enye enyini ne bande ne ma bebree ne bum abro ma menya na me ma nkɔgye wa home sesei no me mawo sima be semienu bi na wo de aka ne nyina bom no aka bibi de akyerɛ o manfo me de ni titiru so obi timi kasa ai wanya osika am le kopo ba bi tena wone abrem danso no se brad nyangopo brad de bia ye pagya no ani be bia ye de abesie ye se mpaso a opa nwoma so enye na numu ode na ni yie ena wo pe sa ben do be se bubiem o se den mpaso a opa nwoma so papa nwoma so me pa nwoma so eyem paso aboa nwoma no na wo paso me so ye korogen na pe na ope bia ye na emu yie enye na numu ode ntira pa nwoma so me pa nwoma so papa enwoma so a me pa nwoma so me die ni yie mu ntira na nka me pe na so koto didi mi ana ya ponche ni ye nti be hu ni senso de madam hu so Matias yi na me ka se bia ye nam bidin emum ebia te senka yakum nantwie na ye nuanom kramufom taaye de be ya twini bi sa na ebia wonom plekire no anwi no na bia de aye kahuru no ono no oye papa nwoma so a wo pa nwoma so okay enye se bia o de tuje mu ya ebe bina amana moa bibi enyi na wo mo yire na ya paswa na aye kama etimi de ye twene ye de ye niema bebre niema ebuo nipa ema na ye okay ene odi enye so odi wa be fa na wo paso no wo pa awi ntira demu ni yiye ro se betimi ayema se mpaboa na ye de ye bet na ye de ye twene na ye de ye timi de ayere na ye de aye ni ye enu ntira fine case ko enu ntino na obi so a wo mpe bibi ye no otiwa ebi no wakasa danso abia wanya yasika na so wanya ni sika no de call ya woni nsa baabi tosin papa baabi be tosin de wo ye no wo boa foforo wo de ye nnwuma akese adwempa so da ni tirimu a wonye pese menkuminya school fees a wo tuanye school fees ketwa
adwempa da ne tiri mu a enye asɛm ketewa a wɔpɛ sɛ nipa nyinaa nya ahotɔ so nipa nyinaa nya ahotɔ nka Paul kan sɛ bitimi anka obi anya sɛ me anka obi anya sɛ wɔn obi ani ankɔbiri obi me ankasa me tuo me busua me dem me hwehwɛ biribi mfiri esu obi nyane de a wɔmfa na me so nyame de a wɔmfa me entrance me nyane nke yɛnhie mfa mobra saa na tie ɔno pese bibia yeye aha se nanko no ko obi ani mere no ai otu ya no pa be bekode kwa no se o be che canteen ni ade ni pe esum kwa na ebie o chema bie gate ani e be pia na wuram ani ade se bi wo mo be na obi anya ba bia atare ya se nko no so no ho beto no o be fe de ho enipa ye wo wi asem ya yenhwe nipa no se ne a ositi na yo asem bi ka fa no ho a yaka anase ye wa anamo bi tu fa no ho a yetu se de wodi kan no ni tin 18 okay ne se wan kasa no u pedibi efi nipa ne ntem a ye de ahombrase ese so pa oba ta no pe fufu e dia ne baka wa pampam twene okay no akwa no to akwa e gina ho no oburu pampam no tu che no ni kwa so osere kra na wo osere obe de ne nsa no odu obi dwa atwe akwa de ho ani ku obe tena he so oburu ni o ma se ani wo de sa ani wati obi ba so oba be kra ti ka se ne nsa no so ya so wo da bi ne nsa no nye ya akwa de ne nsa no se ano obo me akwa de obo se na so obi timi abo me amena so ana na apifufu ni be ni ti ewi ase ayete no anka ye nyina hu nse woni pa bi pege bibi a ye hwe ne hu nse ade a wapega no ebeboa ye ana emoa ye ansa ne ebuhu aten anka ye pa ifitinya ne ye kan de ye pe ye pentem emuya aten siri nipa ya wo wiase panyin ne nkola apemu ne abrimpo ne me ka ne se nkola nyina bibi sia yento yebo na yenhwe baabi a awia na pie no de awia no bekọ akoto ansa ne akase ya ene de awia yi eboy ana amo okay yes aboy ni kiti empepere ho ama aboa epiti ohun fidi bebu enyo abusafo enti sade yabrewa ese no no sebi ekronto eni nti ne adwetwero anim difo a wo ma ba asase so akọ a wo mo pa wo mo ye bibi wo mo pe ni yedie woya no ochechire koba a wose enko bi sa abrewa mra etimi tu apo bi kura na wotwe afe ne ye twen abrewa na wa mayi muaye enu nti na nne yenso chechire ya ye de ba ya ye de abepem ya abrewa no kakra nyansapo ye ka na ye de akire owura danso abrim titiru ene se we atese kon no wasuaye no sa wo prasondwie enya adeketo enafom memma wabamum mijiri se bia comment wo sa mfonyini ase ne ade e bia wokenkan bi e ma no nto wasa ba mu se de abrewa kan ye no ye mu bi no a na hye ya ete yi ba bia ni wa ye kobim akora bia anum yen obi a meboye pono ene entwe school fees mu bia enti ye no ebegu emu na so wo de nkranza man azante man Ghana man nipa wafo modwuma ne wo mo amfa wo modwuma so mo dan wo no ano odin enti ene agitwi na obi agapade ese ya wo mom ne bekam asene me a mete hei enti na me de e ka me nkun na nkeja mom se de nkrofo ye no na so wo de ese ya be se wade enti ma obemu mu e ko na wa hya ase a wo ko
na wo kan na ye me de se bebru ba bi wo bepese saa yemfo ba na nyina wo do betena pono ba akoso no ma no masumdue buom no pre na kokọ ho kopem sesa ni suade hu no ebebem ye nuanom sentwofo aka ye nkoso na ye mmoa no sanse se de me kan ye nya peace council enya Catholic Bishop Conference enya Pentecostal Council enya Muslim Mission enya Ministry of Chieftaincy ene wo mo keka ho amampanyini bia amo ampre saa sumdue eye wo danso abrim ena wo pre dia ene ne wo se ye boa no ni nyina na sense ntwofo saa sumdue ba ne yesu etimi fe camera ne ekọ mimitie na nka mai ma pa se tachiman abrewa me bibie no ma beka se ye ko tachiman a me meko bi ko na anu bi de to ye ma ka mu ye bobo arehwe na metim bi life no timi kasa amehwene so enti we danso abrim efre ye o ka se ye mra no ade ma maniji ye ka se wo se wo ye no wonu ani fie ene ma minya ahotoso senye ni fie na ebe mu na ka me nko ifisa na misuru asumdue misfiri se asumdue no ahia mikoi na menua tachimani bi ebe hu se mifiri kuma se na aba no obebo me sanso na my imagine se doma minsi honom because enye doma afo nyina na adwen ni nyansa da wo mutirim obi wona na adwen nya adwuma wonka abone nso wonye hu se ofra santimem na aba no obedi nkwa asem abra ye wuraje ma bedu na nkasa kura no onye saade no na ezo kokora pie hwe apa bi ote baabi ba bedi nsim no ti na menko but so ye wura abrem dan so ka se di fie no ene ma minya ahode me koye na so ene me koye a tachimanfo a wo mo sentrofo a ya na wo mo nso tuja se de to da yen nso tuja yi o mo ba bi no mo be no somdue buom ene se ye frese bibi esi wo tachimane enko a me kwa me de akoduru ene be ko wodi ani sa ene ahosepe ene be ko enti yen sentrofo ankasa no sa somdue ba o man mu a ene yenso ye hoto eme ba bi a yetimi ko ne yekoyi adwuma abrobi en haye sa somdue ni ho a na wate se tachimane sante ko a wo be de no akofan story no untimi nko enti mo miya mmoa ne nuanom amaka mo so de monnya nyafo 2x4 de semi de enye papai na munya data 2 cities diguso a ensama kase a mo maame nom ne mo papa nom ene mo ahemfo ntumi nkan na mbeka on social media no so yesra mo konwa ba na bie no won mo esua yemfa ni die ene buo emfa ma ya hemfo no na omu nyina sabi ebi wo bi afia kie ne beji ye di si na ya sori so ye ma mu nyina mo ene hwe sabi bi koe a anya oda fa cheye sanse nya boapa yoda se ye betena ha ne ya benwunu obi abeka asema anya dia fa no midi ni abusia pani osu adum ye ma mu nyina mo ne hwe odia hene wa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro mantuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame